Me mo bibiara akwaba eba emergency Ghana TV so na wiase mu de opadifo de onya asam so adifo de e na ofa asase bie nso ye de echire na fensu de so obeji obia de na echire no okasa osaje na de baaka ene ne ntwi ene ne nye twintwa na echire asem ba ho a ono obetwin yie ankasa ebi atu papa bi anas papa bi kana asem wo de ne nana ena ma ne se wa se ne maami bi anu atata fe de ogina de a akwaka ye twima mentwi omotwi abofra no manso ye konkotie no no ankasa embo ni nkuro ne banso a mekire ma adwene ewa achiwe nana kwa mpepra ne hokani afia kese wa one ni kunu ena ewa ha otu hwim ho bia very good nana edi asem ena enadwe akire woso a ama wo yanim hai pacho nam wom nana bi ye freno amewusu ya ne ta freno Rosemary Pepra ana menim nana na wo ho mi achireche ni na me be fie na makora bi nso na oyi baba ewo mpatase ana oho no obeka kire nse anti bi ye freno amankunuma oso ope akora bi abaya bi no de na koma ne ba ewo akra kwa benya ana me nse ne na ni subanti se no so nkonfo kana nsam se oyepa na kora no kwa ono a yene ebehu sakora no waye kama na ninso beje pa ya yenti no ho asemboni bia na msene mi baba mi nana nso okọ school wo hwim JHS form 1 onana na dru JHS form 1 okay ena mo ho na church for nam se na me ben primary no ben JHS wonti wo mu nim wo mo frɛ me lan se akora no sade ositie no ni ti enimwa no enti kabaya mempadwuma bi na wonsua na medwene ho na me se ka kora bi kopɛ adepam de no amna asua nanso tape yi so wonni measurement benden wotumi atwitwa obi atare na ntoma pam amana yi ene makora mi nso wo South Africa wo yitiri na wo frɛ mi se enche ono nso obeba enam kache mi ba ne se ne saade a o ma ante no mra na nka ye ne nya nhihye na se edu ho kra na mi ba ne ba na chese ka ya ma ono waba na osueti ye no ne nchen enti ante no ban na anti amankroma no ban de wo so wo pe obi akoma ne ba ne natena wo kwa benya no balinda ewo kwa benya ne natena no ana me ka kire ne se ene akora yi so ode no kwa ade na wo ka wo be ya ma no ene wo yen so be menu asueti first no kwa do se adepam ene wo so ode no kotum na adepam no na tape no hunum nti otifie na wodi kwakasa nyam me ka kire nsa ni akora nso wodi no konso a ka yeso obon dweti anyi bia bosumi bia 200 series na fa makora no na baso oba na nso ya pe bia to so na se otumi sueti ye no a na chese yanso atumi dia bobo container bi amano no ayi mu adwuma no so na sabre kasa nyam na me ba no wo akora no poti no wo menchen na nakora no suan be 2 years time no wo ba ne yo ba na bema wo ye bema wo ba bema na ne ba ne amawusia na ne ba no okay na me ba no so no ye driver ni friend ko Felix ana odino o ma me no de beto me ba no so se wonye ne ba na wonde woni ni ba nti won enyi akora no na akora sabre no 2 years ti wo ba no ne yere no beto onana ne twene o ba no so bra na akora no won fie mienu nti ma me wofa
bi no central police station no DSP nti sami abusuafo bi frɛ ono aka kyerɛ ne sɛ akora no ɔde ne brɛ mi no so nti ka ma me nye akora no me se ne me ban so ye o driver ni menye kan bi di ama no ya woka ontumi fa akora no so ihe kyire sabi nkaka yi no ma enye yi nti o di akora no brɛ ndi a ne o maami na me di akora no ebe ma no no watete no ena maami me yi tete akora ya ma akora yi enyiniye ansa na ama nkruma yi beji sa akora yi di na akọ no wode no ekọ na me ka kyerɛ nse sa wode no kɔde a ene man 2 series na duru brensa ne so an ba na kyerɛ sɛ wabene no ayadwuma na sa amre no anyi beauty kakra nso ato ne enso eso no so kora no pon no ho a na kora nso anya baabi enso ayi mu adwuma afei de wona nan fumu yare sese kora wo kokora hu se de usitie na enso o makora yi mra na o mahwe wona nan kakra o si me makora yi ma na kora ne ba se de waye kama no ba ne so beti na mse na baabi a kyekire abo no na hwa ne san no ya sisi ya wo makora yi emma na kasa nyam ade ko se na nkan se ekohwe baabi a otie wo mpatase ho no yakọ ho mprenu first no ehwa na obi di moto bomb nan akora no film nchen 15th May 2022 ana nso July 27th 2022 na obi di moto bomb ihia manhia Prempa Assembly Hall ne police station no nfinfin pepepe ntimi beda manhia hospital manhu kura meti mani na sensu sim so nti sa ma mintim nyina teteye nti mantumi ahwehwe akora no akira kwan saa bre no nti nesa mpatase ne kwan nso ankohwe ne fie de dikan woyen so wokọ na kire no obema yakọ akohwe ne fie fe on fan man yesi yekọ ya nan picture no wo me phone so me de kyerɛ nkrofo a no mo kyerɛ sɛ anti watuko abusua kruwa ne wo friend line nso a no wafa nso a afei akora no ofa onkasa mpa bia mfa nkyerɛ na kyerɛ sɛ yenhu de akora no kwa benya ho first nde ne akora no kasa kama achi wode ato blacklist wo fra akora no a enko akora na de mato blacklist wose nanti Linda no ato blacklist it's offer enko offer na enko ya di different phones offer nso dia eko na chance maami ye hwe na chi akwan so a onu nso ye heda nhu wose na obi adwuma bi wo mazi eho no ne shop wo busuakuru wan so a ye nim ne busuakuru wan so fie nso a onu nso watimu ene sam de beda mu nso madaroma mommoan na baabi de wode akora na kwehye no o man yensanka kora no ye peno no ne sewa no ayadwuma sande be ya daache no onu nso benya ne nsa no dwuma bi se ho a wo onya dwuma bia so otifie na ne ba ene wo hwe no ya inhu saa menkroma no wo frɛ no ano o doji ya kɔ oso okɔ gidi asɔre me ko macro gidi asɔre mu bisa ya de picture man hunu me san so ba abrepo kanti enso ko gidi asɔre ɛwɔ hɔ wo mo so yɛn so wo de no beto platform ni ehu asɔkoro wo mu ni nyina aye hwɛ buada man hu be na kyira kwan ɛne sɛ wadaroma me de beda mu sɛ kwankoro no a wode akora no no wonfa ya de emre yi okay se ye ka sei oba Kofi Felix ya ono na ne ba no Kofi we Kofi jenso wa ton samu tintan ye friend no senka na duai wo mra me man bia wo ho no kire se send wasi aye no otu ni nan kore ntu o we o danso busumi frɛ hu
ɛhɔ ya kyese ontumi mba ɛne sɛ yɛ nia ya be akwala no ne mo nete akwala ne yɛ 2 years enti mepese me hunu sɛ modene ma saa maame amankromai na ne papa ni mu ana na ne papa ni mu na ne papa kan school ka ɛwɔ ohwim private schools no bi enti no ɔte hɔ na ɛnam sɛ me ba no ɛbae na me ka kyerɛ nim sɛ yɛ ni atete akora no nti ɔno de no ɔte baabi koraa nti wɔamie na no koraa kyerɛ sɛ yɛn na maame no bɛsrɛ yɛn wɔn de na sɛ ɔte hɔ kwa bi sɛ wɔwo akora no common pants koraa wɔntɔ bi ɛnhyɛ ne nsa da enti akwada mɛfa ne sɛ yɛde na brɛ mu mfie mienu na mode ne ma maame amankroma sɛ ɔne ne nkɔtena ɔnto susu ɛwɔ akwada ne tiri so ɔmfa akwada ne nsu adwuma kyerɛ sɛ no wadi nkia ka dada okay ade nti no mo ankɔhwɛ maame ne fie enum na mena obi di moto bɔ mate aseɛ deɛ mempɛ me hunu ne sɛ sɛ yɛde akwada man nnɛ ɛnɛ yɛ sɛ nipa edi akyire ɛkɔ baabi a akwada ne kɔtena ɔkyena sebunti enti ade nti na da no a yɛde akwada ne ma maame ne sɛ ɔmfa ne nkɔdni bɛfiri kumase ha yɛnim baabi a amankroma ne te ɔdni bɛfiri kumase akora de na kɔ kwabenya hɔ no yɛnim fikura akwada ne kɔ akɔsuam ba ne nyinaa ma anyɛ saa ade ntia na yɛgye maame ne di sɛ ne yɛsitie ne ho bia wonim no yɛgye ne di ɛna fei nso koraa no maame no so meka saa kyerɛ nana kwa mpre obi a yenim no akora yɛgye ne di ohunu deɛn na ma wogi nipa no di yɛ na wode wo nana a wahwɛ na firi mfie mienu bɛma ne so ɔmfa ne nkɔ ne fie ansa na wɔde na firi asantima mu akɔnkrama mu ɛde na akɔma ne ba wɔ kɔbenya sɛ yɛde ne kɔ abayɛn na wonnim baabi akwadaa ne kɔ wo se na wogye ne di obi a yenim no akora yɛgye ne di mfonso kakra ne ɛbaa hɔ no meka kyerɛ no mom sɛ mekɔhwɛ hɔ ɛne ɔno yɛ ne sɛ one day ọmọ nfa no nkọ na ọba akyiri no ọne mbɛkɔ ayi kwa benya hɔ koraa ɛna kyerɛ ɛno ɔka na me nse ne saade a ɛne fa no kɔe na akyiri no mesum no bɛkɔ enti wo frɛ no a na fɛ no ɔtoto paapa so wo frɛ no a no ɔde no ɔtoto paapa so meka kyerɛ nse ka me kɔhwɛ hɔ ansa wɔno mom na yɛ sɛ o mema ne mfa koraa no nkɔ na akyiri no na kyerɛ sɛ matom boase na kyerɛ yakɔ na yakɔ akɔhwɛ baabi die akora no wɔ teacher ote wo nana ne nka edi sɛ meti ne nka de bɛ busumi nsianie menti ne nka kyerɛ sɛ ɔdenya first nde na me ne kasa ebusabusa ne hɔ ansetena nti cylinder ne phone so na wapɛ phone bi ama me nana no me frɛ no ano no afa nti me frɛ no busabusa na asetena mu nsɛm ne adeade na ɔka ne nyinaa ne ho yɛ bibie ne hɔ ante no ɔkorɔkorɔ no ɔnyɛ no basabasa ne korɔ no ba nti na ɔka saa no na mam no so mahu sɛ sɛbi ɔnyɛ nipa bɔne ni na kyerɛ yi a mente ne nka no ne ma yɛ me akɔ yi hɔ mpataseɛ na wɔn nso wɔtu kɔ busuakuruwa nso a wɔn mpataseɛ wɔn ɛkɔto wɔn nso nim efie pɔtee a wɔti mu ɔnana ne kɔ no wɔ mfie sɛe wɔn kɔ no 15 years dunum esesesei ɔde nneɛma toto nneɛma ho a bɛyɛ dunwɔtwe ne 18 mu bisɛ 18 years no wɔnya nso wɔkɔ no 15 ɛna ɔkɔɔ yɛn nso 3 years pɛpɛɛpɛ ne 15th May yɛ bayi enti wanya mfie dunwɔtwe sesei wow waka kyerɛ maame ne sɛ wohia wo nana ma ka kyerɛ no afrɛ no wo frɛ no akora no yɛde ne bɛba yɛbɛn sei wohwɛ a noa no wogyiri sɛ deɛ nti na wofrɛ no ɔse yɛde ne bɛba nso ɔmfa ne ma ɔse wɔde akora no ɛba
sadu wasi ne ho asi ayefe no aye kese no oba ne so beti na ye ne dia akwala no ye ne dia na tie mintumi nhunu ekwan a wo fa so enti se wo frɛ ne se won fa akwada ne mra reason a ode ma ne se ne akwada ne ho aye fe na wa ye kese no ode ne bre wa akwada ne so beti pacho na nya wona na oni akwada ne te anza no wo be me anso na me ni akwara etie akwara 2 years na tena could do this time oba nso kwara na onsa me one picture kwara bi wo ha na sambre no wo fa na kono no oti ewo ho na de ye ne se papa no enso me yare koda wanchi hospital Methodist hospital e wo mu yem operation ena ekọ Christmas no mu ena wo hye niema ewo ne kai mu ne ba no Linda no ende bre makwara no wo akuranse danso ho ekọ ma no bosome frɛ ho ekọ ma no enu ntina chance ama asa me ba no nso wonu so age antina di nti wo ka sane so wo mre ya wato ensam tintan just wo tina ni ba bia omsin enti nti bi kura wo timi fie wo ho busunu fro meko nyame ya aduma kwasi adai jiza me pam no firi fie ho nyina me yi ni niema nyina na baba akonso Dubai ni obobo kiyosu bi na ni to mu niema na yi ho message kura wo se me nkora ni nyi niema ni nyina firi kiyosu no munya botre vise on answer de onu no eboa ma mi nso ye ni atete no ma mi nso ago ya nso o sonu mu na nka onu nso fa ho nso sue etiye sende dache edania akora de wanyi na baby a wo ho do wo sua adwuma no bia no anso tifi sa kwa nso nyina no onyini enu ni ade ha mi de twato a wo de maame nkroma ne kasa ye ne edabai onne kasa twato ache me kasa twato de by 3 months time aba abosome me friend no a won onya sampa bia nka na chance on fa kora yima me yi yare kora won mra no wa fa na ama nti sa kora na chance enya dia nsem san ha enti wo pese wo kire se akwada no wa fa no oye ne dia ana sesen se de wa fa no okay atiefo nti wedi ya mejime nana mejime nana asomwe mia ase medwene ho a mentiase kire se akwada no papa ine ne yere so akwada ni mu na akwada ni wo mfie mienu onom na atete akwada ya sese wonom ba eye wonom ena na ne papa no ono de yemoni di nka asem sese na wabegye akwada de afiri yen ho baabi a ye kyekere aboa no se wa na egya no onom a wobegye akwada ni free won ho ne se ye hia ye nana enti sese ye wo de nyame mfa sama maami amankroma ante se bibi ato akwada na wo de akwada na ekwahe wo de akwada no wo de na ekwahe ni oma bi wo ho a ya ye kuramu ma ni ye twan ansana ebia ebejemu a ya jemu me nhyada nte ase papa enti mo mefrɛ maami amankroma ne mfa mame ante na anti amankroma yi yemusa ne de asie adekodie nti a abama oye saade wi na sebesebe bibi wo ho a esese te ase a yate eja mame monsi bisa kwanya mienu na busa na nakwa mpepra de opese na wo kira de no wo primary GHS ana SS primary Oshim primary Roman school pacho wo kira chai ambecha me di ho 16 years wow eja kwa me na medasia Mr. Pepra se obi ka se wodi akola ne ma anteno uji sika obeje di me ka kira ne se wodi no kwa ye asante mamu ha se wo bagi bibia fu bi nchen ya ene ontunsa
ensa hendencies ana otugu so na okoye amfie miensa se wontini nkan se obi ka kire wo se akoda no maame ne se oye ono ane ba eno so obeje di ende menyi nida menyi ni kire se me nkyɛn na obaji akora no efie adansefo wo ho tobo mienhwa de bi nso oba no oba one oba be ma ne wo ye no wo yi onu so wo bosome firi ho danso ho okay na oba na sabi se yentimi moldi nka asemi se ka se bi ofa tetefu frɛ maame no gigi sika wo ono so ho ono so obeje di ende menyi ni adentia vise baabi a ɔkyekyere aboa no hɔ ne sa me na me ne yɛ nhyehyɛ me ba ne de wɔne ne nyɛ nhyehyɛ bia fi sɛ akora no sɛ ɔmfa saa ma na so ɔkɔfa nyinsan ba ɛnam so ɔno no nyɛ nhyehyɛ bi no ɔbɛpam akora me na ba me na me ne no akɔpam no sɛ ɔma no 200 month sisi so obi ka sɛ papa itimi frɛ maame ne ka kyɛn sɛ me na abofra no ɛyɛ me ba me na ɛyɛ me ba nti sisi bibia ni a ɛne me nka ɛno so obedi adi ana ɛnde me nyi ni kyerɛ sɛ wɔn na ɔwo no nanso wɔn na ɔde no ɛbɛhyɛ yɛ nsa ma yɛ tete maame no so baa no wama wɔamusa sa akora no ɔpapa wɔn me na ɛnam sɛ ne tete no obi san sɛ ɔnana ɛwɔn no ɔbaa me hɔ ne ɔpapa ne te hɔ enso me ba no no oyi tire na mfana nkɔ ne sɛ ɔpapa ni na ne nka ɛho asom na me so me danseni me na ɔbagye ni firi me hɔ enti so okotua bibi ma papa ne de a ɛne menim sɛ unim sɛ maame no ɔne papa ne kasa de me bisa ne de a ɔso ɔne ne nkasa me bisa me ba ne de a ɔso ɔne ne nkasa ne maame no nso ɛne sɛ no ɔne ne kasa de a ɛne nso menim na de ne esi kwan sɛ ɛda na edi kan na maame no ba bɛfa abofra no de na akɔ no ɛde ne esi kwan sɛ woni nyina bɛbɔ anan akɔ saa maame no ne fie akɔhwe baabi na ɔte hɔ ɛna me ka saa tam de na wunya accident no na menya accident na ɔno de ɔka kyerɛ me ni sɛ wɔde akora no kɔ na kwa benya hɔ no a wɔkɔ no ɛhɔ ɛna ka ɔne me bɛkɔ akɔhwɛ baabi di akora no ɛtie na ɛsɛ ka me yɛ nsa ne me no kɔ akɔhwɛ ne fie wɔ mpataseɛ hɔ ɛno ne mfunyɛ kakra ɛbaa hɔ no okay nti last one yeah hwɛ ɔbɛfa no akɔ no wanyɛ obi ama na anyɛ danseni a magyina asɛm nim sɛ nnipa asimasi yɛmadanseɛ o asimasi sɛ ɔde me nana yi nkɔ nkan nti yɛmadanseɛ na sɛ mehwehwɛ no berɛ bi na mahu no a ne hɔ meka akyire kwabrɛ enok no wɔno ɛna yiyi ndanse sɛ ɔna di n'anim de no bae na meyɛ nsɛ ne sɛ yɛkɔ na biribi si a ɛnea wo na wobaa m'anim maame deɛ na mimi nim no ɔno nso nim me wo na di n'anim ba nti biribi si a wo ne danseni ɛne na deɛ ɛkɔ so yi saa wo ba kwabena enok no wama na hunu sɛ mehia me na meka deɛ maame ne nso kani ɔno nso ka deɛ ɔno na kyerɛ sɛ ɔyɛ hotel bi adwuma anadwo bantema na nka me ne no ba ɛnɛ na ɔkɔ ba na sɛ ɔkɔ no efiada ɛne kɔsiada na ɔba homakye bɛ 5:30 ɔba na kyerɛ sɛ afei na no wɔbɛda paa nyane ne nyane mepɛ sɛ mehu sɛ ɔyɛ deɛ na waka mebɔ na mane ɔno ne bɛ introduce maame no de ne maamo enti deɛ na saa wo ba ne nso aka maka kyɛn sɛ deɛ yɛhia menana no ɔka deɛ ɛne ɔno ɛyɛ nsa ne sɛ baabi a no ɔno ɔkɔhu no maame no nso ɔni hɔ bi na kyerɛ sɛ asɛ yɛnhu na kyerɛ kwan papa ka ɔno nsa nka mpataseɛ hɔ no deɛ a ɛne ka deɛ ɛbɛn nyinaa no kɔ ɔne ɛbɛkɔ maame no hɔ enti sɛsi a yɛka sɛ ɛgya bebree ɛkɔkɔba sɛ maame no ɔsesa ne fon a mo nanaa no akyiri kwan ayera wo ɔsesa ne nɔma a mo nanaa no n'akyiri kwan ayera wo ɛnokorɛ sɛ wɔyɛ deɛ saa na ɛntwa akɔ ɔbɔ yo akora papa wo ne yɛ nhyehyɛeɛ sɛ bosome biaa ɔma no 200 cedis
Onfanto susu adaka enu. Pacho an. O ka say ya onfa mane ho. Ana say omo abo ano onfa ma akwara no. Me friend no no se wabobọ susu adaka enu. Ono na e kan ana wo ne ye nhyehyeye. Amemi ne ye nhyehyeye. Se busumi bia o ma no 200 series. Ana me friend no no se wabobọ susu adaka na ma akwara no. Na me friend me nana no busa no se saa sika no wode maw na wose an na bibusa no se na wo hin na wose wabobọ susu adaka de amano nti busumi bia na wode amano na wode akotum nti akwara no kan saa na me mahu se ani wadi so nti woni ne ye hye se saa 200 series a month no onfa mrew ana mpese me hu de na sika no pote no eye me pesa wode makwara no a na kyese daachi na akwara na nya dwetiri nti se basa me so no so a ani na kyese etumi yeye ma container bi kura se ti ye otumi suya na kyese emma akwara nso etumi so no so ma onu so nsa etumi ka container no oye mo adwuma. Okay, so I say we dance here wo ho Pacho adansi ho na meyire wo ho na akwara no papa ku feelings nso wo ho na enok no nso wo ho ebra obeji akwada na ka kire maame ne sese opapa ni ho a wuntumi mfa ne ma no je se papa ne ba en man kasa nkire no na wo kan se ye de na papa ne ba mu de papa no na okan school eka nti saa brand no no me ne wo ba na asem na me wo ba na wo ye akwada ne papa na asem na me ka sisi yi no ano onu no ombi but one day when me na no ankasa nti wan kan kire ne se ye ne ka kire nsa kran papa ni no hu no wa musan question bia ewo ho na kire na akwara no ejina nso nti ye na kire me ne eye san sisi ase pa be se me hunu bibi wa ha se papa no wo ka kire maame no se papa no ni ho enti eje se papa ne ba nsa na ade akwala na ma no ka bibi sa man ka bibi sa nkire no enti sa wote se maame ne ka ne ba bi se bra obeji akwada no ka kire ne se papa ne ni ntimi mfa ma no ekofre papa ne ma ne ba ye oba no oba no nsa na ode manu a obeka ne se meka so entro no wotwa no obeka se ye entro na wotwa enukure we si awusu se de be enti na maame ne mpese ode akwala ne be ma wo no wono wadwen mu se na kire wo su se na kire so opesa akwala no wia no metunya ka se oye kromfo San wadwen ye wo san madwen ye mi fi se ka obi a wabaji akwala na ka fa akwala no kura bra ne nhwe no ho a we so mfa ne me de ne ba said en ho asia efe no so beti na kire so oye kromfo na wonsusu se oba ne mom e na aka kire ne se ma won fa akwada ne ma fi oba akwada ne be tantantan me ban de ontumi nkasa wogidi me gidi pa na oba na ema bi da so wo nchen apart from ono no na ne ma no ba ko ka ho wo hen fantasy a odi meto me grandis na kora no kofa mpewanyinsen na cheso okọ ne nchen wo danso ho okọ danso ono de akora no akoma obi aware no aware wo asante fonse na mekora miensa na kora yi kora ye nchen wo tenaye na wode no ma obi awade kora se ka obae ho no so bae no keji na kora betena nchen na kora keji no abae nchen na nka wokora so wafa mpwanyin sanya na onso asade na komo obi aware wansuje fonse bi kora me bufu no pa yi oyedey okadien me bufu no okadien so wad na manawi me kan sana yi okay na chere say last one see ya me no ka say maame no eba na wo se enkwada na omo no tena no omo no tena na ayebasa enti na papa ne de na ma no say ma omfa ne mrewa obeso mi say me ka say nya no kore wi say nana ba ko wo minchen wo hwidiem SHS ya me hwe no saka onu so tumi ko school nu na sade ye yi na
sane watena me nkyɛn saa na ɔno nso mɛhwɛ no na wei ka me pɛ container bi na ɔno nso asueti yie sane bɛyɛ a daakye no sɛ menni hɔ a na ɔno nso anya ne nsa no dwuma sɛ sɛbi wuti ni mmoawa na no nkyerɛ sɛ ɛni kwa sɛ ɔyɛ adwuma biara ɔno nso ɛnya ne nsa no dwuma a daakye na ɔno nso de akae me. Okay. Meda se. Papa no a tenase obo san tenase. Akwada yi a ye ka nasem sisi ye. Ansana obefri na nei ho kyerɛ sɛ na nei kyerɛ sɛ ne maame bɛto akwada ne twene akwada ne papa ye papa yi ba ne so do na akwada ne wɔ mfie mienu enti ɔno ne ne yiri ɛna aso akwada ni mu akosi sa akwada ni benya mfinhyia dunum ansana anti oba no abɛfa akwada no ɛde na kɔ sabre na akwada ni mfonyini nie oba Facebook ne so a na oba sa photo ya akra wa yetai ana we ye owo ho no we ye de no owo ho no owo ho nie ɛnu otwa sa mfonyini owo nkyɛn ana so wɔkɔ akra ne nie wɔkɔ akra ne nie sani ya wa ye fa gya ne ma ne nwo hɔ no owo ha wonsua adwuma bia ɛnu na memi ɛha mi sɛ wonsua adwuma na fe nso kora ona nan nso wa ye mmerɛ sesi ya sesi so hɔ a na so nyi na sɛ sabi de wasi ayi obi de ne ho keka ne pɛ na nyinsan ba obapam no ɛde ɛsɛ choose baako mo sete questions ma ye tama na o kyra de no nti wo nso mam sete bi ma na choose A or B akura yi sɛ ɔte maame ne ho ɛna wo pɛsɛ ogye no mu obi bɛnyem no te sɛ de papa no bɛfa baako kɔɔyɛ no de ne kɔma awade no ana bi so obesom ne nana bra ne nana aye mmere yi mu ana si so obeba benya adwuma suantia which is which choose why say send me makora no kontina no wo ba bi de me fie no wo say choose why enti me pese oba beso wo ma me no san sua adwuma kan to wa choose bi ni si abomu enye ye say tama wo kira de na wo mpere me choose two answers enti choose baako me pese wo sua adwuma. Okay. Time changes na akwesi ambofo aje ka ho asem no ebinie ebredane nse se o sete questions ma ebinom enei mete ha me nso me sete questions e de ma se so ntwusu baako kwesi ambofo aje se teacher ni ne kire ne mofra na de no o ka kire won se nkwada ebredane time changes enei mi gina manim ha me kire de yi ebia ebeye kakra no na mikura truck ena mitwie te said ye what truck boys e wo kejitia do ampani ampa ni nuane ampa enkura na bewie school na de no ye stubborn wana so odin wo mu no na ehun se wo twi Range Rover ka be kura na sisi ye wo so rose di atwam rose di ese atwam na di me nyama mmeka se VW. Tete say. VW I was say. Benz na ntwam. Benz. The boy we dey video Benz. Obo. We dey make be am Benz obo. Benz na ntwam. Say Benz ni dey original ne Benz. Benz obo. We dey all dey Benz. Okay, Benz. Good. Okay, Benz. Benz. Na fe adana wo monye no mame enti oka time changes no stubborn child no wo mu no obetwi Benz wa ba wo hwe ya teacher ni no no so nkenten ya wo ton ebresesa ebino no na wiya yi Mama odon tenase me hunu odomonique wa mama tenase yankopon shao odo fa edwa tenase odomonique
an ardent listener of Utek FM. Pushino, see, ye, mammy. On far Utek FM in Niagara. Then there, so share or Dominique. Hey. Oh. No, Oni awura fefe bi ne ba na bae ne ba sa ma fina na champon ne day adai kana na champon wa ha anka dey do we di on kan wa fa asefo ne ho burabia akom na enko odi enko so anko akwasi ene wawu anka makayo ansa meje me nana ena adane twema mentwe going forward mami jataba ene no abo enkomo ewo sasem we ho ade na oka ye e kire ye ana ne papa se ne nana no ma o ne ma o no mo betena wo ho no enkura ni nyina treatment ni adidie ma ntimi ambo enkura ni so bia so ma wo chebi because of come we wo ane mana wo mpelwani sa eti ama ne die on timi nsa ma nana no ho ma o metesa ne papa ko hu ba bia wo ne ba ne te wo ko benya ho o kwa hu kwa benya ba te ye kwa ne wo danso ba bia kwala ne te ne yebisa ho asem ye ba bia moko sami dia ne papa na te shira so de ma me nti ye kwa ne papa ne wo ba papa ne de o ma ye ho ne papa ne nana ni nyina papa ne papa ba ma ni nyina na tie o mu nyina na tie fie ba ko ana me ko ho ayo ni nua ba ma bi ne be di adanse e kire ma me bi na ma me se ne o de me ba ma akoda na ma ko fa na ko ma me ba no eti ya ko na pepra ne ho no na ni papa no ni ho we o kakai ana papa ne ka che mi se me nkoda se ne mra ana me sa ko obi me ko no se akola ne papa ni ho a ono ntimi nyina ne tumi so fa akola ne ma me because de be ka wati ase ana me sa ko ye eti da me ko ye na akola ne papa no aba na o ka che me se ma me no so be fa wo ba no oniye ana akola ne papa no e pene so na akola no so pene so eti wona na be plaka che me se akola no de me ko ama me mfa no ntu adwuma na akola no o ma me se busu bi akora se be ma akola no bi kan si di kura ma me fa san ne papa na me fa san no na pepra no fa ni di o ka sa no ma kasa ena me ye dinki e na be fa fa na se ne da na me de ne ko me na me se ne papa ne se me fa ne ko de ya ana o se be bi wo chena ne papa ne se wo chena ne papa o no ne na pepra wo chena no de ni be hia me na je se wo hira so ma me na me de ne ko ena me yi 1 million ma ne na se 1 million wonye na on do be charge me ni ya na me na sika bia ni mu dia ka mo ani 2 million o se 2 million no ko afa ma me ai na me na be ma ko o se ani e fa ma me ena o ji 2 million ena ade tie na ne papa no e dia kola ni be hia me wo post office na mani wo di ni be hia me no ena o ka kire me se sister me slow me mani nyina o me na na tena ye no e papa so mo nyina fe se wo mo ma wo anyanyem o mo ma ye basanti ye se ye nyina ye ba ko danso enti am mari di mi hira me so de ne cho me slow fe ne ma mo wa me slow na me so be ya kola papa eni hia na me ba na ne ko tena ne de oni hawo but ena me ba kai ena ja mi ma ne papa ne so sisi ne papa o wo no me ma ne sta na won so koye eti me koye no ye koye ne ja ye nyina ye wo ti ma na ne frɛ me sa akola ko ka so wonchana ena afi de me ko na no me bo na ma ne na me sa frɛ ne papa no na ne papa ne so be ne ko ne na be ma no wa me fu akola no aho kire we ni ko mu we na papa ne ka ne se ma na me de twa to afi de akola no ne ni asene atena nti me wo ma na papa ne frɛ me ka kire me se o ka sa busini bia me sa na akola ne sika ma ana me ka kire ne se ja akola ne be fa no wonyini afi na ye tete kakra ba afi asemfie me na se ade pam de na dwene no timi nsua ade pam but etire ye ne wo mo hye mo were ne de na ni mu mia kakra o se me ni mu mia de be kakra wo ya kwa siaba ai ena me de honde man kasa ena mi twa so eti ye ba ni duonya no na me ka kira akola ne se ni nua no wo papa na wo obi aso won tno de mu nyina akoda nso eti enka ye fa ye nkoda nso no nkochia ne papa na nto mi yakona na pepra o se hode me ko pede yi bi ko na pepra won ti ye de ye nkoda nso ene ye tu kai ene de didi kakra ene de ko da nso ampa ye ko na ne papa wo ni ho ne ye twen kakra eti am so na pepra ne ti se ye di papa ne so
unam and I also motor ball and I will now through her 2 year bra. Me me ban sending me 10 million and I may do code G. Baby a year for will not mia a teach your mouth me do hospital with G. And I can obey the dance me. And see Yabutra Nacolano, the big chua, you bet me a bona colano, or then papa, not papa say. And she not be plano de now, never pano acco. A answer Cromo. I'm a pan of Flemish and Nipapano. Car crana, a silver and a tomato pano. What's a papa farm and Amewa? I can also say, not be proud of a cordon with a because will be anywhere. I want you to walk on a strong. And did you cry? This is what come on. And I call, maybe I didn't go to the Pomula, ma, I had a meet to me. I didn't come to meet you because my meet to me. And now I train any day, any a sham or any day, and I'm a bannico sister, and a sister listening where a yini, them so could be bear 2 weeks in you. Me flew over 2 weeks, I'm catching me from Nigeria. And I'm catching up and I said, another place from Nigeria for me, a friend member. Just a second was it to me, Mamma, not what I said, ma, and you just a mukume. Just a mukume, and me, I'm not going to say. I never papa say mamma me be pedi o akola na ne ntina mame me na me wo me ba akola ne me be pedi o nkra mo ma de me mo bre me sika enti me sira me ba de o ma de ba dia enya me nu mi ri de be sia ja papa because me na me so de sa be sira to de ma wo ti so dia akola ne be se ko ma me papa dia me mi nu mi ri be bi e be jina me na me so won sa be sira to de ma wa ma ni kwa ti papa o bi be ka o ne me na nka enya wo o ni ma kwa I want by dance so am ampanifo Uni ano mo peni fo nyina chance me si akwala no we ye ne ba me ba obaba ma ne me na me ba akwala ne ma me wo ho eti se ne ma me no kro wo no de ne bra ye se wa won de ma onwale me ntime fa no a me no nyina na atete me ba no master akwala ne sa de na che obi me ba ma ne me obaba ko Dubai wa ba wo so na so me ba no ba class be bi ni se so ko di what 2 years no master de akwala na ye no so ko ko so wo de ne ba wa se wo ne me kwa ye ne me Chaka me nim kwa kwa me fa so a akola no ko kwa so kuma se kwa da so kwa won ko na kuma se wo ko ba de e hwe na yise ya ba hwe no ana ya ba de a ni ye be ku no na nti sa kwa se na na be plan ha no ma ne ba treatment ya ono ne be tan on se bla abrabo de sebe obi akọ nanim e ti akola ne ba bi a no wote na se wo ko nya ba bi a agidie mo da condition mo yese wo ado na opani wo die o se na nti me ko ka banku so na me ni banku no wo me na me ya madom and you're going to be pen and tell me with you. Then I never talk about the Bejawa. Nipa Papa, I never did a crowd where you feel away, Yano. Nipa Papa, that's why I'm at the Papa, never Papa, no one plan. I'm at the Lucy, hey, how many? It is so good, actually, I'm catching Papa, and I'm sure it's another kind of friend. So, Nipa, banning a friend of another class, and the Banako, the Mamma, my daughter, the Baba Suku to buy Wapa who feel, and to Manusu with an abandoned dear. Oh, Manisio. See, I never fought. I never fought. The Bapano, the oil in actually say, I don't know how far for Lani Sicano. I send no. Says Sicani body, and yes, a bit of where when you feel me. That 20 million dollars or 25 million, I don't have a son and a person. I'm a sick and you, and your how be you. Now, when I stand in my final bank for tonight, now I'm told us in part I didn't know so much not a 1 minute will be an other son of Africa. I was a Colonel Bob Lack on him. It is an answer, maybe she can't blend another day. A problem be any woe. Never punish a woman or someone can have such a kind of Nana on a woman back. It's 10 years, Duma. And I'm so many sick massy. And then it's our brother, so a funny million. I got some dance war. That's what is going on. Yanni Bama will be a funny way. Will be a fan of Yamano. I'm a man, they said, you're only acting so. It's the 10 years, Duma. It's a media someone on the punch and my touch of a funny fetch. Nipa Paul, no, said, and I said, you was if I'm trusting me, to friendly map about 4 battles, did you matter Sabasa? And the other section of back, and now say, me, I can make my money stand in a contract. Or say, me, my sister, and my money, my house, my body, we can't have the club for me. But I say, I would you only know how way up at the way. Or we will do this, Yamanano, Miss Low, Miss Sister, Miss Low. I just said, tell them a panic, now, I was shot me of Marcia, or so I made a mono, one accident. It's a man. Marcia, somebody in cabin, Jamaica. I feel like my abbas, and if I was coming to him, I know. And I'm saying, you want dance. I said, dance, make a penny, make a home back, a call bear way. Dance, or come up, I'm actually sit down for what? Woman, remember, who got it for my man, if I'm not a man. And yet, says a woman who cry, master. Why come to them, say, Yami, I know what to want. What you say? And she, I'm a near but one never found and warn your dear mamma. And answer, get you up. Okay. At you for
Antia mankroma jata batna se ma insian sore kakra Antia mankroma ena motene kana se ne akora ne na ba na dwa fi ha no enya asem ketwa se otedia ma me ne kaaye no but meti ni nyina ose wo onana no mo ebetena o nche nyina se we ya anyema oye we basa enti we wo penama ono aba benyem enti na apese oje no no obotaye no no na ede na mede ye na mankora na ayetan ba ko pe ena onyin se ya okoye ba ko nso wo hwidiem SHS no ono wanyem wono wo ye ba sa wanyem nensa ba oka no yi a oho ano sei ene wo mmra na minhunu wani no anka we nkyira manim na nye fon so wo mmra no ankyira me wo mo bonkora ne din sa kora we wa yesei akora we wa yesei na se fon so no oka atrosam dia menyini ma me ne we jataba ada na audio no amama boy ma me no we nana enena ye share say ye nyina ye be hia wa ba ma me ne kire ye say because of bibinti wakodi ba bi nyambo akina obeba na de ama na amani ne ba no akwala no eye ne ba no be papa yi bai one ne kasa ma ba ne ba ne ebu ofu gidigidi say wono no kra ne ba be di ne papa dwuma wa ha ti nyambo akina one ne papa ne ba ne nyina be ba ha say ne yesu okay to aka ne sa dia yate nyankopon ya adum akina e be hwe wanim enu nti na ya mfa no ho mfom esin bia amaye no tu sa mi asanete enti wose ochina ono de papa iba na obro no ode ne beba ha na ne papa iba ne se ono hunu ne papa obedi ni dwuma papa okay ti yankopon ya die enti no so ompeso ode akwada ne bema papa yi nana de tie nyina ne se o se papa yi enya ono na de akwala ne man okay ne papa no ena de akwala ne hye ne nsem to ode akwala ne man ne wie ne hye o mo ye ne se on fa ne nko hwe no papa wo ye wadwen se wo na no wo to na mama me na na se wo se wo no ne hu sika kura 2 million hye ne ho no wo ka se chenchire nchina wo fa sika na mama me 2 million mi na me kan se wo de no ko ene ya santiama me na de 100 series se wo se me ko gi ya mama me 10 million o se ka bo wo ne de ko ho enye kan moto bo wo ne de ko gi wo ne de me ko e se wo de me ko ena e ko e no om se me nan no sande bia beda e kro na nim wo mben operation nti 1500 ena ono ka kire me se me wo ma enhwe me mantene nka bi no nem wa ma 10 million ya so de 10 million no de bre me ne ma wu anan mada ana de behia me nsam abramani kan ti wa ma 10 million bia me si enya die se me ka konwa me te so se so de 1 cedi emma me se gia e wo gi ho a ne ma bre nya me o ka kire me se me wo ma nti me ma enhwe me na waso wo ba pa wo kina wo mra na me ti ha no on kana trusam no e wo ha ka ji sam ma praise for chi no so wa kronfo okay eye se nyankopon ya adomo a ochina obeba de a oyuonie akrantie nie odofo sansam se no ayana ha dwene yie pa sisi amami se wamfa abofre amba na se in case se bibi kokoto abofre ya ebusom no betwetwe yie pa mo no betwe ankasa enti ebekoso ade ani ade achie de aka bia na se updates bia no ma matie phones aso active media ne queen blinks betum afem queen na se blinks mo bia no meji so de amawo makra